beba mama menka se makakre me ka kire se nsoma yeah nimo me kata so okay nimo no ada wo nipa nsoma bedum na kire se nipa no wo wudi ana dum mama ma hwe so okay ada na Jesus Christ ebra wo wu ye Bible say esum duru asase na de ntia nsoma bia dum Yesu Kristo na nsoma hire wo wiase na dum entia na ye mu Yesu ye mu no sunsu ye mu no wona ye wo ne nsoma na dum wa asase so en sunsu mu de obehu nsoma ba ko na fam de wu da the Bible say bra Yesu wu ye no na ne nsoma dum ye ntia onipa nsoma bedum na kire wo nsoma dum bra wo te ase na me ka tso se Yesu ni Satan ewo edin ba ko ene shining star to nipa bia bra ba wo bo no ene nsoma obeye to kwaya kwa abrochi o se Ghana na haje okodura abrochi nso a abrabo no bo ohunu so eye nsoma no na eso akata na obi be bisa se e de na kata nsoma no so mame fa obewura okay ansana ebi ye kata nsoma so ye bebre okoso nsoma ye wo ensa minimal bia US wo frame ye me money di wo frame hwɛ sunsun no na ɛyɛ nipa nsase keke ɛna ɛde akata nsoma so safa ɛna ɛde akata nsoma no so nti ɛbaa saa no man no wɔse ɔte prophet me nko amene Ghana ni a baabi a mewɔ wɔ America bogyina bɛtumi kɔ awura bɛn mu na to be honest with you yɛ kasa onipa kasa nyansa kasa ne borɔfo my God that's what the prophet meyɛ bibia adeɛ ni nyɛ yi ɛna awurade fa me so because ma brada bi ba me nkyɛn ne yɛ ka bɔɔl sɛm yi a better no ball pass ball ni no o John Tima e wo Ghana ha we yakasi bi the bra woni mi hie no oba ye pe na me hwe ne star no se ne star no en shirai no ma direction na me ba me rade ma me ko to kanea e ye katete kanea da grass ke crazy go am ko to kanea no na m ka kire se o mu fa crazy go mu nhema ada o mu ko ball bia no on can change the way no so also no kanea no ma kanea is so akọ so be pop by the grace of God and by the anointing we so ne so nyam dia dosko sisi a obo blaster na so ba no so akata but ye bia so ma no so minimum a wutie me bia ye mu pani sade ne ma ekwadwa hu se ne ma nkoyi ana wa wutie me awale a wutimi awale ye wu kukure ye gya wa kwale foforo wa awale mu so ma na du enti ye urukuru wo so ma na du wo mu epo no afelu oni prophet as the boneshia erade be fa no so bo ti ye nko eye so ma hodo no ye fluo pani e ko fakos so ma hodo bebre be edukra yes na so ma no de kan ye wo nutrient draft star nutrient draft star okay and no ye so ma e kan e blendimi timi bi ma nutrient draft star apart from nutrient draft star no ye wo black draft star yes okay dwarf motia dwarf so so maybe entia so maybe no awowa ayo tia ne ye to wo mo yes tia and you white dwarf star okay white dwarf star another tosso mensa apart from white dwarf star you brown dwarf star okay and also so ma tosso and apart from brown also you red dwarf star red okay oh yeah red dwarf star and you been yellow dwarf star and you blue giant star yes blue giant star I was a message me catch us so many nyina nyepe na brabo no ebi su ke bi bi ko su che bi the blue giant star and apart from blue giant star you red giant star okay and apart from red giant star also you blue super giant star hey so almost said super yes almost said we are senator we are senator and that's the thing that this one but also maka create bi kran odiam ofia ba ifompo mane nhirempo na wohu na ya kata won so maso manze ogo wo ba akran sha si school na o ibile una bi mo bi ba yeah bebe no bi akran sua dia wo se adisua ne ngoyi obo start business ya wo se de na business no ahyase se de na ade na ekono se eni meko empo asofo bebre kura wo se sofo se de na o keka no se sofo bebre chi bobo bebi na papa me ntwa no te se ye nwum ya ye tu ya enwum bi ho a wotia
unse anyum we wo future so hu de be ye na anyum na dum system no mu kra star no ya ko dum ya dum star no enti wa bra ba wo bo no hwa won so ma gina bia ne ya hwa won so ma ne se ne te wo ma so ma gina bia hwe na wan kasa hu se so so ma no ho ba asema urade be fa ye so ya me adom ya nka wo wo ya ba te urade ya me sunsun to mi ya urade fa ye so de bo nya me ba enti so wo sunsun ha odi a urade adom urade be fa prophet azigona so enyam ko di pa be on se ye ka de angel pastor so for on the abofo kasati abofo ne a obi on se prophet azigona papia aka ayi ba ko okay neze what bodun papa said de wusi ka de ye super giant no de neze eno ne kesepa na ewo mu no megimidi okay ya ne wo last one so your red super giant red super giant star okay yes okay ninyina ya so type of stars ye wo ninyina ya so me wo a obia no wo gina bia nti de me pesa me ka tiro abrabo nyina ne nsoma okay enti se wo abrabo nkoyi a hwe wo nsoma ne gina bia ma ka tiro se nsoma ne mu na destiny ne hye ti se nsoma na nhye ya hyabra nya me de ma so enti bi pie da na ze papa de wo ka de nipo obeji ya wo wa wo ye no so eho hia pa o mo ka mo dum no sebre na aba ebre na aba kwa o mo dum ensoma na o kata ensoma so o ma o wo aji wa wo ye zo bo ngwani ya o tumi kata ensoma so wa wo by birth wa wo mo so tumi kata ensoma so yes ena efia tumi so tumi kata ensoma so o na kata so de a lot awon bebre ni tumi kata ensoma so be ya on so ma le enhye obo ha yakata so e fanda ho tuzi na bra bono ene makoyi kakrama no se de onu ahu obo nso a ya kata amana ka kete ti bie obo nso ya close star ni nyina to se ani ban de ade be ya o suma duru na bra bo spiritually but physically wo mu ti bie obeton bia no yeye because yakata ne nso ma so ndi sana etie abusia mafokra na mpacho yebedi nkomo kakra ewo ahoma no so uma yeni nkomo kakra na yenhwe wonsoso wonsoroma no mprempren de ya hye no nsoma me se wobehu ensoroma no a ensoroma no ti se woni papa yihia because ye kan kura se nye nne kura na minim se onipa bia wonsoroma ewo wonsam so wahu papa ya bie nyema bie ni so akere pa me yehu se de nsroma no esitie nti eno ane se obehwehwe no ewo Kumasi Meduma Abbas Junction papa yi ojem kura metumi de mensa ewuramu ama no oye no kwafo na wurade nsada no so wo de wurade tumi ye adwuma menua wo de wurade tumi ye adwuma Meduma Abbas Junction wo faka wo kwa Asante Mampon anase Mamponten kache driver ne se onsi wo Meduma Abbas Junction unim ho ono a opesiwu na osiwu a no afre no 0592 71 11 71 0592 71 11 71 0592 71 11 71 ana 0556 900 042 0556 900 042 Radebe fan so na wasiesie o abusia numbers no egu screen no so ya obetumi afre na wonso so wame yate wadwenkyere niema bia opese uhu semisa bia ewo ho a wonso opese uhu no ofre ba papa ho ha obeyia no ede amaw 0202 666 462 0202 666 462 666 461 ha 0202 666 461 0202 666 462 emu bia no ofre ba ebeje wo na ye ne wadi nkomode e kire wo so ana de a kire wadwen ye wo pese wo hunu no fre number no na ye ne wo ini enkomo enti papa wadawro mo ye twen afrefo no se se de wasi a kire nsoroma no na hodo ewo bia ne se de sie na dwuma fa won
ya said the Yamibo at the end. And so many in a but to be she said the medical catcher. Okay. Now, Unipebiano, so man best there, I was said there was a young woman. Yes, because Bible can simply say, and yet no one Muja, and then yeah. Indeed, no one Muja, and you will say, Yamidio Bogie, but to me be obvious no Bogie. So I said, Yamidio Bogie. About young folk. Hello, within the self-referring. Yeah, Nyado. Good evening. But your tune come within the self-referring. No. Hello. Maybe Joe Mienchio. Hello. Mienchio, your tune come Mienchio. Owo Meduma Apas Junction. Kumase Meduma Apas Junction. Why? Ha, but Ufra Dumu TV no Dum no cry. Why? Within the self-referring. Hello. Hello, within the self-referring. Yo, Mienchio. Yetio Wapra. Bacho Yetio, Mienchio in Sawan for. Bacho Brabio. Okay, I have Fred, the numbers near good screen so no. Why? Or no, Nediano. Why? Ha, Medas Yanyado. Yo, yo. Anti also Freba, your bet also. Na, you know wedding come. But the most important thing, I say, Obefa Papa number no. Nedi Nyapa, a good screen also. 0592711171 and 0556 900 042 0556 900 numbers mu bia ofra papa bejo so but mpempen ofra ba mano so a ye beje wa dwenche no numbers nu go 0202666461 0202666462 02024666 Mr. 0202666461 666462 and number obefre e dia ba afidie no so enti papa na say ye wo nsroma no se de ebiye super no de ne de ekoye super na se wo mu na ebenya dibre bi ti se president na se for no ana Kobiana a position there friends UN secretary general we are singing our company as we are singing our bit company we can be here what come home akukudam you can go waiting we are singing and let us all come home we a superstar and a superstar this ana brabonete nti enta me dika because me say ade no bia pedia is we star it just a life no it's all about star brabonete na ne nsoma no it is why we send you nsoma ne tie na se nsoma no yakata so a emfa wo ne emode ma wo ni because ene me ne man bi hia as ene yeah I counseling the yeah o kan asem na me rap o kan the age no counsel for the prophet she dey mean fear tree na she dey mabrabo no aye no prophet just obembo me to me teach ne nyina ne say mo ni pantra wo sa isanze Bible ka se bi se mo sa no ba mo hwehwe nti life na chese oni pa bia bibia yintaw yes se wo hwehwe the dia na everybody catch us hwehwe e wo nsoma na everybody se hwehwe na ehunu ni gina bia se ne tie ehunu se nsoma no e hire anan hire was why wo nsoma gina bia em fa oni aduma wo do nsabeka em fa oni aduma wo do nsabeka aduma ne entimi ensoma na de wo ko on say adanya also is ya my light of now so can yes open can you move ya with the can yes e just say o kan ya na shire mebwa sa na nsoma no so nsoma ni nya shire mpe enyo on the Yesu Kristo nsoma ya wo no me pa cho wona ko fe nyansa fo nse o mo mra mehwe da bia nsoma no ene di akira Yesu ntai Yesu angofro bia wo sa na nsoma shire o ngofro bia wo engofo na be hwehwe wo nsoma no ma ba wo nchen
na ya dia ma wo nti adwuma no on so agrebat ye da ye besiki ya hwehwe so wo na qualify say ye dis adwuma no ma ba bra wo application ye hwe yes star so what you say nti abrabọ no so oni passion instrument ye no oni passion instrument ti ni hia ne a obedi nkuni me na me nua ma brochire for the yana da bia sumo mo boss se ne nipa wa brochire a omo nsuma so akata omo ple brochire so de agiese ye mu ne kwase a odu ho no mu anya wekra ai omo to kakra no kra onya no de aba no de odi mpod o se obi man hwa na oda ka kontum wa o se me ne man kasa so wanya 50 something but wanya ye ba dia Ghana so won si Ghana na ne se ba wonya magana na 57 na wonya yie na so wonya yie a o ba ni say akamfie miensa na wo aduosia wo adwuma mu kura wa retire ena kira so ma ni gina bia no ensuma no se ta robo na kata so a wo ehunu hwe se ya den chire bi basi ya no de nyame ase boss enje chene ba bi wani e ma wo hunu je se wo ye wa abrabu dia ya na kuma TV ase ene obin pause odi ebadwuma die so se Awurade ma fi so enkyekye na Awurade mu nyamo na adi enti nyame hira ye na omo ye na obi biara o problem prophet ali gona sunsu adwuma na meye ene nyame nso makọ heaven eche ti bakọ heaven gaga word ministry record e ba mu school Awurade afa no so dia ba wie bre cheche nipa yankopɔ asɛm ema obedi sɔfo be Awurade ni mo nyam eye kese enti se wo pe Bible school bia kwa be pa chaw wo be hwege ga word ministry record your friend number na go so na Awurade be fa ye so na se ba number no e wo ma wo mo epese hunu won star wo na epese hunu won hyebre wo mo susu epese ya asofo eye adifo ni asempa ka ya asofo friend number na ye do principal number be ma wo okay na wo ni principal akasa okay na wa chiro mo sen ye tie eno nso ni the only Bible school wa Ghana ye kire sunsun sem Bible school aka na no ane Matthew 7:7 Matthew 7:7 misa no be ma mo sanati e do nya hu ya na fe wo be obi ya funu ye ne ya no bompa ya ne nkwa no wu ne onye bi abuzian komo na ye de pa na so club ya Asante Kotoko se de wa hyase bia no e wa wiye agro no eye de no na ade esa wo mu ewe achichiri no na ade esa wo nkomo na ye de mbato de hia pa the most important thing ene se obefa papa ne number hwe na kira kwan Kumase meduma mampon kwan so Asante mampon asem na mekan Asante mampon kwan so ana mamponten wo de mampon no na agidin ti wo fa mampon ka kire driver ne se onsi wo meduma Abbas junction unim ho ti wonu duru ho no mo a onsi wo obesi wo osi wo a wo numbers no eye wo guideline ebe guide wo pa de wakoho no mo ana ye be free ayi so obetumi afre papa no na woni na di nkomo niema bi a kire wo so abrabo no wabo ache susuma wade watene mu ache ayi wo hia wadi ache wafo a woni wo musi so dodo na ye yeja nye se wo mpa adwuma bi ani wo a wonye nso tare ana wai wo so dua mu ana pan wo so homa mu ana adane wo wo so dotie mu adane botan wonko ade na adan wo manyame bre nso ma no so akata na nyame nipa no Awurade be fa no so na wapiu ama wo so wahu se nyame a wo bo yen kodo ne ma pato ne number no eye 0592 71 1171 0592 71 1171 0592 71 1171 afi 0556 900 042 0556 900 042 na papa ebeje so papa asem etwa to na yen soro so meda was rompon the American say Awurade tumi wo ho but Awurade hu nhia no ba bia so woni wode tumi ne medi pa no de ye adwuma nti sa abrabo mu pese wo hu nyame tumi na Awurade efa ne nkofo so bo a frɛ number yi na me chia eye gaga word ministry college eye bogoso so ma me rules kwabena ya dodo na anim se frɛ na ntialaba ya no to pa no se bogoso for no de so obi wo problem bia onko antialaba ho me ba me amatete no sunsumu ba ben papa ya we sunsumu bibia nti
wokɔ no hɔ a awurade bɛfa no so aboa me saa kyea ahodofoɔ ahodo branchfoɔ nso mekyia ɔmo nyinaa na mekyia mmɛdoma nso Gigaword Ministries International foɔ nyinaa kyia sɔfo maame bɔna ɛne sɔfo Alfred ɛne asoma sɔfo nyinaa awurade nhyira obiara na me yɔnko baako ɛwɔ wɔda ɔsi a wɔhwɛ me paa yɛfrɛ no apia ɔyɛ asɛmrema yɛfrɛ no apia Daniel ɔsi ayɛ sɔfo mekyia ne paa awurade nhyira yɛ nyinaa na yɛmmɔ mfa yɛma Ghana na aso wie ntra Ghana amen abusua deɛ wahyɛ aseɛ wɔ awieyɛ ɛnɛ nso yɛde ha deɛ na bɛgu yɛmpa adwoada nso yɛbɛsan aba bio na biribi wɔ wiase yɛde aba odiifo Isaac Bona ɔno na ɔda Gigaword Ministries International no ɛwɔ Kumase Medoma apem paa ho frɛ ne number na ɛbɛboa wonu ho da asɔfo adaada wacha ha yɛ na ada mbacho maadwa Augustina ana fi Loretta ana Kobe Frank mbacho MCR ne cameraman ne Adesam Daku chief executive producer omo na ebo ma baba so a me okode taban so share me mpamuden ma me djumadi no e de ebremo me midin de obrempon bi na nakwasi amache oyiko na na mahye so de ya hohwani akokoduro odomfo de dum ye ne a da sene so ye besen hia adwoada no kransa na enaba kopim se be hia no pacho bo obra yie na tutu anam se de ochina iwiase bese ye nafa homa ewurade ehu antene ni mu nkyeremo yakramo yo adafo a wo hwe me ajamofa asoye na me de waduru no ajamofa Herbal Center na me de waduru no ajamofa ne hwan ajamofa yo yare safo ayo twediam po nyankopon adawroma ne woseda ene adom wo me so a de gye ne man yare ana ne manfo ayare nipa bibire bia wo hia yare sadia ombere ajamofa asoye na wurade adawroma obenya anoyi me paacho ajamofa yo bi a me de haban na ye adwuma haban na me de ye adwuma nti obama so ya ka hu se nya du fufuru bia na wo ba be yusu ayi haban se yesunsu mafam se yahona mafam no ajamofa de haban na ye adwuma odofo yade be na dawo so a etete wo yade be na mpacho no nti sabika prate wasu atwa adwo a wo se ho aduro ni wo ebi aduro na won sanka ye mesraw bre ajamofa wate na awurade adawroma obenya anoyie wodi ne ye pressure a eya akoma yade ana wodi ne ye sikire yade ana sisi yade na dawo so awo na wo pe onsa na edawo so ana wodi ne typhoid wodi ne malaria na anasa yade be na etete wa odofo wo se ehun aduro ni wei mesirawo matimi aka akire wo se wodi abomade ne tuon anamo na bra ajamofa so e wate na bonse aduro ho na ansa na no gi number no ye 0243 280 549